nsem ne dia bapa ese twa wancha no se cha eni hobi ntimi aka no omo estati ye eho kago ni yire fi ya oni enim so omo de ba bi cha betu galamse jai twa wancha wase cha me se nano wase kropon ekwa ho pe na China ni dwetwa na ntwinam ton ese mudi mate nyina wo na sankrofo ekura na adan ana Ghana ye moja ni bi wo won mu ni enim well so de ja ode twaso mami twaso awusiafo Adom 106.3 FM the bonkrata ye wodwaso nsem na akosi high tension matene dwemu a medi ebra wo sane da ye dikan no daily graphic okunyini ya na ensem ne doso aba ne dia enti ehu hia se ye de hyase ye edemamo me hu ye wura Dr. Pakwasi indum so oda ha jano femfem ne ho aye feye pa and fashion star na madodo na asuase ye hyehyetia batems ni kon no gisi ye tumu ade boy mena mane boys ni nyina omusuasua bi no wasi GN Savings and Loans License restored. Court of Appeal ruling. Enra ede beto just Court of Appeal. Wadum etna ye rapa kwasi indum ni GN Savings and Loans Bank ye beka ya ye Adjei lances different in someone no mutna nsam so ama mpanyimfo ehwe nsam ni mudi tutu ne sra ni abaso no ma said there be kwan ye fa so gi wo run lances free nsam wa bra na wo run savings and loans GN Bank no fabra kwan so nti asade na ade ama no na mema reference kakra dia na chese 2019 to ne ye general boso me toso 9 ana banking sector clean up exercise no Akosua na ne nyina emon ye Kwasi ndum dia ni se ye closing it down no na ye August boso me de toso dunsia 16th of August 2019 Yebusemo yesipa Kwasi ndum he failed to meet capital adequacy enti sikadudu a wose wonya ede to na accountum e was Central Bank of Ghana no what me de run ne bank no na yade a wofom ye pa na duru ba bia esanse walansese na Bank of Ghana fo anim no Bank of Ghana fo so timi de sika de bibre no wade a hye ne bank nim sane e ba ya customers a wo mudu omu sika na depositors a wo mudu omu sika kogu GN Bank no wanim nya wonu hancho afedru bebe no depositors ne kwade ya kwaji esika yase ne wachna internet system ne nye sa na cheso ma run bankrupt no enti ye GN Bank nko a yeru akwabradufu de akra na so ka won first allied tese banks a egu ya 2019 de na emu awerem enti pa Kwasi ndum wantena sam ne so wade famra kwanso bubom wa ne MPP amado de boswa enso na ye Central Bank omna na ye won madwenti ne abrewayi poma e wakwamu a yasade ne lances amano no wasimwe na ase nko a na details ni bebre e wakratafa etoso miensa e wokonyini daily graphic emo my memory kratafa etoso edumiensa na e asem hiama ye pesa se garamse ho nsam ne tewa kakra fa kwa ebrentu ho no yase edue twato de betwa egu no na chese ni pe twato nso ye ewu enti wase forestry commission sets up camps to protect forest reserves. Wobu omega na mu a dwumekwa wanhwe ye kwa ye brentuo wonsam so no edu mani atofuma wusa galamse no ye nkwa ye brentuo na esai kantete pa wodum sapele mahogani enua papapa ye wusi dawi a wutimi di kuri wuda so ememu ye nyonyonyo no ye twadua ni nyina agu na Kwasi broni de ne di aba na ase meta ene ye de bu ye da so 85 outbreak si ya na chese enipa ewu eno na forestry commission fo dia betu dwa se wo mu ba be sisi pempim ewo enwura mu eye camps nketenkete ya bo shelter bi ediama wo mu task force no no mu do mani awen ye kwa ye brentuo no se de be ye fubagudi a ye tu no kwanbone so no ye betumi atua se na ye nsuo afensu ye kwa ye brentuo no ye nse no na me Akosua attention me take ya me wo sansem we hu nyina ne se sansem we kan yenya baby cross with the drone e ba betu galamsa asenso ye hunu ho he ye wo bambofo asebe galamsa fo no kra be kase wo mu ba as wo mu be pam wo so no ma beje wo mu gold no mu ko it is alleged into the forestry commission and at the head of 2024 elections kra say na AI kra say dey be fight galamsa nyina mo so di aba AI enti media Ghana mpanyimfo ade saborofo no be kan saa na mo di paperwork ni beto ho Akosua me see you ani o tinkran ha na o di ho nkomo o de fa ayi Asante mantem free anwea nkwanta na fu ani kire wasa na ko akosi eye ne takwa
Opeso afa baby any encourage fa baby any side wo ko ani mu a se o ka asankregua te se oh bra areho ye penti galamse ne de te se ne ye kanaja santimantem kro to kokko so okra se ye kro kire aya wo fa nsuhu ye ai etra enyinem o left and right baby a me se na no ye di traffic so wo is wo si no so ye dru si no and obi se kwan bi de kire ho nkofa ho ne te fa ho se galamse site na ye pie ye na mo nyina kra ne ye mhyehyie areho me de ne tu bra ne kura mrante o mbi girigina Chese ukani bebrani ya tatao nya pe wakun sa galamse bibia no serious ho galamse kun ya security agencies numun any purpose na won mawu ho from 2017 mejo maso mahama enko enti security fo na nkasa no wodo mo kwa sa afred ho no ma no mu dwane o mu teta fi kire ya yanka ho asem bio o mbetu o muntu ase so a ensuo kwa atwe a ye betimi atobie no e beto bottle water o mu so muntumi no ne nyina enso ya ne na me wo ba bia ye tu galamse anase wo a wutubie no a eja se nipa ye premier koma wo ye de kura kutunufo nemum sika na ne wokoba wo yi sika 200 cedis no na wo tonsuo no ada obekwa sebe de open form no wanya sika ni obutum no ho na behunu sampa yo wadi ho abro sanse ensuo na wodi sika beto ansa no anom unya sika no a unya nsuo ne nom enso nka ye kan ye nsuo de de mfikyire ni ade no wonam afuom kwan so a na nsukom de wa ubo mu a unya kontobra haban ana ngono mu bia wodi asawa ade na wanom enei wodi sika ni brese wo sei ni nyina nti sika sa kai se de wasai no ne de eti wo twen e da wanim and enya no nko hwese enra te senkran kurudue mu afedi de nantwie enenam krom finfin ama nantwie atimi akoyi train afiri ne kwan so airport de ekra yankanyu airport na nantwie be kroso na asemu edi o man ne akekere ni sei na asemu ya feni agro finfin pa ba ne edi nantwie yenka se me enyen nantwie be o ba bi enyen moa se ayi train kwan ho pa ne edi nantwie gwa kosi se nantwi kakraka ko shel ayi train ase nra be se kore aveno ayi ko seka ayi na kura ne yentimi nka ye musasa ho am na ye nantwie to da bia wo ka nyisa wo ka se bia ye nuanom wudi ye nuanom de be hyehyɛ hwa enso ye nyina nim se mra ye adwuma asem ya wokon airport ya se no ye de kan news ana aveno de ya train ne ye kwahwehwe mo no na asai enya nantwie mienu no nko awo emre kire ne mponche ase esan fa wo so nya asem ketwa yemra o my god na mu ni ye mehwe mre wa sei si ye ka fi wi enra na meka no enya ball na ade ye twagu mekai ma mi sisiri adapa sabra na no ye sanitation minister na ya sadi gender ministry besa kan no adwasafo no wa abrochire no maame ni betu dwase efiyo enya nworo bese ni kwadu huno ni saniema no sabi emwa na omunenam ye nkuro cities mu ni ade ade nyina no eyefin ye nuan mu ma ne mema sabi won ma dwen no ate agera woku nam seke heya wo bi hia wa no oba wo so wantra mi kenya ne bibi kutana wo bebaw mental art no ewo ho ya wasi ade ye adwuma se bia obi ho na adwen nya ne ade e wasi yi omu nyina free street nim ne ade no omu nyina agum emra ne de na e ka de afa ho what the moment was on Yanku kakra bi was evacuation of Ghanaians from South Africa postponed. Enti Honorable Samuel Okuja to Abrakwa, why Foreign Affairs and Regional Integration Minister, and what Yabetu just said, no Nantia, Nyaye, say Ghana from South Africa, Memu Efa, xenophobic attacker, Akosua no, Yadomo, my Ghana, we see and run a was a Kumu bedroom, so Okuja Tommy and Yantia say. Woman nyama bibi akodu South Africa akodu ho one ma postpone na ebia na ahoboamu no dodo na so nyo madwen se won mo ba the future of the OSP must be decided by law not emotion. Enti yera kisi agebe na da hey special prosecutor enkrofo se owura no ne entity no mfaso obi anu se yempam no wo ba ye on prosecuting won che enkrofo ahunahuna asa ne ade eno an editorial the inquisitor e dia betu dwa se enya emotions ne de kasafa sansem no obo ho no mo a pa na won pe na asem na emom ne se OSP ye begu no office no eye mra
ene ye de be ya adwuma mfiti preko pe enti se bia wa mo bi position na ontimi ne nya adwuma ne ade a first of all yete wo committee ne ya establish prima facie case ye busi ya wo se dia be pa na nipa no waye ye no nti wase ye de pam no enti si ye hu sa ne ma ne de emotions kasa se kisi agye be ne office ne fa so obi ani so nti ye pam na wanu cha se nya ade a eboa was lack of best not excuse to refuse emergency care we ye chas emisa asem ya ana akofa sansem ya ba Chairman Magana Medical and Dental Council Professor Adjei Akosua and wodi atoja se si ade obekọ asupiti na ya se bed empire de ne beto so ebi ne honti enipa no yentimi hwe no no wase enye excuse ba kokora ye ni kwasese o mayimu na o refer se ye nua be ma cha asemisa ni nua ma ba esem ye ni kura ya doctor fo ye se the card de ko police hospital ye wo enkehe ya Greater Accra Regional Hospital san ye de ne kokole at least timely stabilization na wase ye adwuma same bia nipa no condition ano oden enti which be crampa yamfa ne trem ne ama ne first aid ne ade no manye saa ne ma na mwawu enti wase ni kwanse saa de ne si enti emra no a abusuafo no atekie so mu be siw saa health authorities no onde ohu ne se ne kwanso a eno no enti semfo ya the visitor ede aba me na wase